Abusia Kenkan meso wa wo TV on YouTube ni mesrel. Eye dwumedi foforo kra kota foforo aba beto nsini mu. Eye akan anansesem homa tetete di ni bi e na ne ye jebre atobere a ye be Kenkan e de asomo. Ye be ye ni ti ni obroni frɛ ne chapter no. Eye na watch bia e wa wo TV on YouTube nti yesrewa eye na waka ye homa ye de dwuma mprempren eye Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri and our Trowe, Chia on our TV on YouTube, Nakaye, our Kenkan Medicine. In paying say, dear the bio, intine more ho esrewe no, and intienne, I was young Kenkan when I sang a day at Yawi, our TV. Now, when him say, I bear for quantum pons to YouTube, and I boy and say, I did you medi fee a best some more. Now, and then look up our Facebook, unswa, a horn say, or honor our TV, or yesro. Hwehwe wo ho na like yen page no na follow YouTube no so obetimi a subscribe e de amaye na wa share yen videos no eye aka na homa tetete di ni bi e na ye Kenkan e de mamo tibia na wotwe bia eni ti yaba na yaba obeka sekede nkrante no ye ba be ye adwuma ya bedwa sa apedwa ti etusie song no e na ye de ereba be somo na ansa na yen hwe ewo ne yesi ewo ti etusu asia ni mu no ti etusu asia no ye hu ise kofi ni makwan akotena ne wofa kofi banfo nchen ewo suhum na suku kɔ no namfo semunti ani amra no enti ojaye no ne wofa koton ade ewo gwam na ekodu baabi no no ne na adamfo bi wokɔ gina obi a oyi nkonya nchen na ne eme course no na ya ayem hyehye okoken se opesika no wo bi kopue krata bi a wode ya ma na ekura ne mu e ka awere ose nkowo no ereka no na onyankopon ye na doma otumi egwan efi saate bia ni mu okọ ne wo fanche no de ato ne wo fa ni mu si ontene so hum bio opeso tubata ekonkran na okobobra ne wo fa aka wo so onti ase wakra ne papa ma waba one na beka wante ase nti papa ne gya ne ba no kwan a one ne namfo ba betu kwan akonkran ye nkoti eson no mu ye ne yehunu esi ewom abuzia medinga ne awo ya ate mana mpanyinga kan wo se yenkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de aba betunsu no mu ne ye awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne yerekoso ene omeyi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe awo TV yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom eye subscribe button no mesra Fabose wo homa me kindly hit the subscribe button ye dasi bebre ye ma akwa abanso asemti ne ye siante eyemusu na Kenkan nini adechi anopetututu na namfo ba sen esiesie wo ho ekogina ahyen ginan ni mako hye na obroni wawu ntade bi ene na asepa atre ano fia bi a ne wofa ede ma no benunu nso ehyehye nika ewo fem ena wa hye ntade nsasin bi ede aguso won de na wo hye nkotoka okwan a waritu no wo mu biara ni mu nkran ho na woni ba biara a worekɔsoe wo twen kakra no opanyi hwe wo de aso afiri a wa kyerɛ wanim sɛ bo braye no ebegina ho ema wo frɛ afiri ni tui no wo de ne nkakrara ekodu nkran wo dui no won ani ye won totototo efise na wo hu kuro we so saa da wonim ba biara enti wo tintin site sanhwara won kra yeye na sokoda bi eben ho penti wo koto ofufu di na ade san no wo da site sanhwara nkran abrabo anedwo da sum ni makunum bebo priwanyan a won adaka wo kura ni ho onyange ne namfonom no ema wo hwehwe ho nyina nso wahu ni ane ha won ne se sika kakra wo kura ni nyina hya adaka ne mu ade kyen na won yefuno eredan won ka no obi akode adwene beise won kopa sokoda wura no tew na omma won adwuma bi enye na wama won aduan adi ampa ne ampa wode won ani ekere biai ho de won asem ekodan ma megye se wo bre de yam hye ne ma won nti ofa won adwuma mu na ohye won se wo mu be no ewo ofufu a na obi ako a waka no nso ere wohoro nsanka mu ewo mu a na wasesa woye adwuma no na wotwepe no wohu se won so ya tiwiye ene se wo ma wode wo ofufu no so na mu ye dru wohu se wanyaye adwuma na
Erinche wo beka so prai. Ewie bi akwan kakra ba wo ho a wore home no. Abranti bi betena wo nchen ene won bo nkomo. Oda na di kire na mfi so obenya dan ene adwuma ama won. Esa ne adwuma dan sika ne ahode a woni nti wode anije pene so a wa misam kura. Ehwara na ni makonom ekokra ma me ni se woreko. Ma meji se obre kan biara. Nso wo kan se wo bekwara. Wo hurudi danfo na chi ekodu mamprobi. Ode won ko ni fi. Abrante ne bo ni din kire won se ode mensa. Wo wura adan bi mu na wo wura ho no na nanfo ba sen suro se wo betena se. Nkonwa papa bi. Television, bonframa, friji, ene niema kesi a wo hu bi da na ahye odan ni mumma. Mensa ka kire won se, adwuma obo odin kire won no enye hwe sa adiwia. Enti wo pe a wonka. Oyi hwe oyi anim, na oyi ahwe ne nyonko anim. Wo hu muaye a wonfa ma mensa. Ni makonom kan se wo betu agina. Efise wonyina nkran mu entutu nkran. Wokoba ibe ka kire danfo no se wo pe. Ene ntempara ene ode wonkochi akromfo ne panyin. Oma wo sai se mia simesi me kon bosomotu ajanse adwuma yiye mu. Me ma me mfefo ho da ho a kumme. Afei wo kire won akwan a wo fa so ewia ne ma no. Ade ni nyina na wotwe abien na wo fi ase ekwa adwuma. Awiabere mu no, dwuma wodi ene se, wo fanyansa kwan so eje nkrofo sika ene ahode. Dakora awia bi, ni maako ne na adamfo obi mpesi mu se wore kwa adwuma. Okwan mu no, obi mpebi se ni maako se den nhihye na wore ye saa da no ede anya nkrofo. Ni maako bua ise, meya me ho so ohoho na mehie obi a na ma akere na gina ho abisa ne nsam. Uhu ne saa ye wo se ne awuri twamu wo ho na bra beka ye ho. Eho na ye de brada to no ebeto fem na ye nsa aka no. Ni maako enne de wutiri mbo ne senda. Mate di kan kwe. Wodi ntitiw mu anche na ni maako koshi abranti gwadini bi. Ehwara na ni maako ede hyehye so na nkomo nini. Eho na ni maako bekese owura me pauchew unim baby a wotong dore ho ne ma na abranti ni yi na anu se minim baby e bi wo nanso me pentem ena ni maako besere ne se me pauchew boya me na me yo hoho me ne madamfo bi tie afiri mu ayere bankran ha na okwan mu no afiri na sei o so rewen afiri no enti me mra ha metoto nade ya asei no na chimfi anopa menya bi nto na abranti ni se ao ohoho asem ye yawo metong ne ementi me pentem enye saa anka me kotere wo ho na anu si pe na obi mpenso ebegina wo nchen e na obi mpede to so se na den komo na muridi e na abranti ni se ohoho yi na ohwehwe obi akotere ne baby a wotong afiri ho ne ema eho na obi mpebe kese aden onim nkran ha na abranti ni yi ano se o so onim ha papa ni maako de na anu tumu bi kan se owura ente na nipa die mia menta mankran ti mi nim ha papa mesrew beka ne ho na mo nkokere me ho wai onipa hia moya eho na obi mpenso bekese me ya aban adwuma enti me rekwa adwuma ara ni na ni maako sre ne se me de onyame sre opi obi mpem beka ei mankwa adwuma na wo yi medie mo se kurase a mo se mumre mmekrom afe ya nsa na mo de mo asem ba be ha onipa ma me hwe me dong ne sa abo ahe ana bre kakra wo ho nti ma ye nkwe eho na ni maako kan se sani amasei mo bre wo me hui me nso mo kakra me wo no me de be ma mo onyame ama me odoma chede bi ene se mi humani so nipa ye mobo wo be hwe na otamfo bi atetere obi dasi ya oye ne ho hwe ya enyeye ma me hwe won nsem oso abranti gwadini ne nsem wo fi ye den papa ente saa
anka wo yonipa kese wo se wa bi wo ho wo se ye na yiya wo se wa ye na ne mmade wo ne na mbasabasa ne se nti ode ne nsa bo sika mu da biara eye den nso mebo ya wo eho na oka kire obi mpensu se mo nhwe ne nsem wo so ma menhwe wo nsem okasa kire obi mpe wonam wiase nso wonnim wiase hwe abrante ehuma bia beda wo adwuma mesese okwa abrotiri kote a wadesua so ahoya wo nti upahini bia ko atena so o so ore ntena se ma wo metwa ne ho nkoda nanso metumi adan na adwene e ma biribiara yeye obiara nkoto besia bie samra se mo de ba obia beka na ehia sem aguso enu eti no metre mumusu kitwa bi na moyi oye sene a wo kire won no afa mu ntie ni ye mohu kan yadua na esi atiri ho no mo bekọ ho na mo aka saa asemi erade yimi krafia ahohiehie mu wa doyi nti yimatamfo ho sene a won a wo ha me kra nyina amen se wo rekwa nhwe wa achi nkasa obia nso ho se wo bompai ni wie a so obesia bie sane fa wa achi na san wa achi bra na mema okawa bi ne yeka ho ne se ense so obiara kura biara kura enti obiako de niema no ene ni sika e wo ne ho no bejaw ne nyonko na edu obiako no nso so a waye no sara na anu si no ene obi mpeken se obedi kan akọ se wonim nia wo ngahyehe ho ene nti oyi ni sika na ehye ne ho no ene niema kakra okurai no e ma abranti gwadinu no ene okwai obai no obeje ne niema ene ni sika ni nyina afi abranti gwadini no nso eyi ni sika na ankodere kwa akoti sika korabia ni nyina bai wobui no na yesi di opidu ode ma obi mpe na osi mu so rekwa aba okọ nanim kakra pe nanim akoni obi mpe di sika ni guan danfo no kọ bai no ode hwehwe won agye ni sika ehefa no kọ akọhu won wo kodedao abranti ni hu inse ye bradato no ode nanu tumu sinsa abofra ni makuni obi mpensa kan sika no wanyina ho ba bia se fie wode bitwitwa patashima wo ho bai won na wo te nkae no awiade a won ayide wode je won ani keke anedwo adwuma ne adwuma na nkasa ya oda anedwo donkru bi wo simu se wore kwa adwuma wo kuroti abrofre ene otuo mo bade ma afi wo ma won afiri so e de won ti do mu aka kakra na wadu bia ya wore kọ no afiri ni ginan e na wo sisi nante we kosi se wodu ho na oremfo na da hate obo opru nyange no na otuo kire ne hwena no oso obue na anua na awie yara nen ne senti oye kom na akromfo no e de hamade nenin bi e kekere no sa adesuya bi e de to ho berekro nara no no biako e de hwehwe nsafi dontwa wo kura ni mu ne ebetumi abue odan no ante wo bue odan no e no frikafo no ye brewo di besi dan nanim ni makoni obiako e na ewuru odan ni mu beenu nso e na eje niema no kogu afiri ni mu ofrikafo no de wansi fam kra ote na afiri nanim aye krado ne otusu esia no ene ne okurotuo no edere wenwemfo no niema egu agwadidan mu ho nya adewa danara na agwadidan wura no ekoyi niema okrafi abrotiri efi hyen mu bai niema ni bi ne ntama enaka ahoro fridge enkanten a wodi kuru odan so ene television dano niema agwadifu no tongi ni sika ni nyina ka odan mu ho esan obredodo nti owura na ntimi amfa nkosi kakra bia akromfo no hyehye afiri no mato na wosan fa sika no opiduo no eka ho bra ni maako ene ne yonko erekofa ne ma etwato no se police fu fihi o wone won tatrata entempara na police fu no twa akromfo no mfoni a wangankasa mpo ehuhu hwe ofrika fu no ne banan a won ho ye hare no guan emeka ni maako nkuto oye so rehuru afa police fu no so pe na wo so no wo soro
otu obi akoche to tene jedi se obeja no akofa ne chewo no nanso amanesa apre ni mu no apolisifo no mu bi akonsa tia akɔhye ni maako enum ni maako de na hoɔden nyina ka no mankere ya atew eyi mu biara mu apolisifo na basem enti wɔkɔ so prayer akosi sɛ wɔkyere no ɛde adansa egu ne nsa anedwo nara na wɔde ne kodu adabraka police station no kware ni maako du hɔ no na bia fa n'ani so ne fam atade ɔhyɛ no apolisifo na tintim no wɔ n'akyi ma ne nantin ka fam ɛwɔ hɔ a na obi akode so tɔre amane no obisa na asɛm biara a omua asɛm no si na polisifo na wie hinam so sɛ ɛtɔ sikyio ɛtɔ mfuatio wɔbɛhwehwɛ akoromfo no abɛka ni maako ho wɔde oseye ɔyɔ bowura krom na nsa na wɔhu wɔn yɛ wɔn mu biara nhyɛ polisi atade enti wohia wɔn a ɛden sɛ obehu sɛ wɔyɛ apolisifo wɔnam no na wɔkura akoromfo no mfoni a wɔtwae no esan obrenti wɔbowura asanom bia bi ese wɔrekogye wɔn ahom kakra mpanyin se baabi a nidaso ni no ɛhɔ na mmoa fiba wɔbedu hɔ a akoromfo baanum na wɔrete hɔ nom nsen apolisifo no yɛ sɛ nea wɔhu wɔn yɛ koraa na wɔkɔtena baabi yi mfoni ekura wɔn no ɛhwɛ no yiye wɔhu isa akoromfo nara nen afei wɔtɔ nsa ne bi nome ɛhwara na wɔyɛ nhyehyɛ bi ɛma wɔn mu biako efi edi kɔ office ɛkɔbɔ amaneɛ nkae no twu bɛn akoromfo no ɛne wɔn twetwe nkɔmɔ apolisifo no totɔ nsa ne bi maa wɔn wogusere bɔ nkɔmɔ no impofrim ni a wɔhu yara ne sɛ akwabramba a wɔtwe atwa wɔn ho ahyia a etuo kyerɛkyerɛ wɔn hwena no wɔhyɛ wɔn sɛ wɔnkɔte na afiri esi kwan no mu hɔ ni mu wɔni asɛm biara ka enti wɔkɔte na afiri ni mu nkrɔfo a na wɔwɔ dan mu hɔ ni nyina gya ibiri biara yɛ ɛde ahodwuru ɛhwɛ ne ana ɛrekɔ so no wɔn a wɔn kuku nye duru no nso ɛpɛ baabi fae obiara nso yɛntumi amisa hwee na afiri no tui wɔdu police station hɔ no na polisifo no yi wɔn ho adi kyerɛ wɔn sɛ bɛyɛ na akoromfo no ɛrenyɛ no koro enyi wɔn ho ano nti apolisifo no de obiara ɛkɔhyɛ ɔdan biako mu wɔbisa wɔn nsɛm ɛmɛ dɛdi sɛ wɔn ne akoromfo na mpa afei wɔn mo obiara kyerɛ na enum nsɛm Inspector Kwache a ɔne panyin ɛwɔ station hɔ no ɛyɛ ɛhohoma nyinaa na wɔde kɔ asɛnni bia ampa ne ampara wɔdi ni makonom asɛm ebu wɔn fɔ wɔde ɔno ɛne na aboafo no kogu afiase mfirihyia biesa a adwumaden ka ho ɛwi abusia tie song nso ɛna yɛde akɔ akogu Kenkan me so ɛwɔ awo TV ɛwɔ YouTube so ɛna wɔ Facebook nso obehu yɛn ɛwɔ hɔ no yɛn mo nyinaa mo ɛne hwɛ ade hyɛ mesrɛ yɛn hyia na wɔtwe sɛ nnɛ na yɛn fa tie ɛtusu ya wotwe no ɛmɛsom mo yakra mo abusia Kenkan me so wɔ awo TV on YouTube ni mesrɛ o ɛyɛ dwumadi foforo kra kɔtɔ foforo aba beto nsini mu ɛyɛ akan anansesɛm nhoma tete de ni bi ɛna nnɛ yɛ debre atɔbre a yɛbɛ Kenkan ɛde asom mo yɛbɛyɛ ni ti ni obroni frɛ ne chapter no ɛyɛ na wɔtwe bia ɛwɔ awo TV on YouTube nti yɛsrɛ wa ɛyɛ ana waka yɛ nhoma a yɛde di dwuma mprempren ɛyɛ Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri ɛna ɔtrɔwe tia yɛn on awo TV on YouTube na ka yɛn ho ɛwɔ Kenkan dwumadi so